ohene no ene ye ne be ya adwere Jesus ose enya Awurade na wo ya fa enya Awurade na wo ya fa masompa first service ahwefo ne tiefo nka Nyankopo so ye djuma o sompa first service. Yes. O tie ni mampa ibo. O tie ni masufre. O tie ni mafru won ha no wa. Sabre de ye ntie de onyontofo no ka eye David. Psalm 92 verse 1 to 3. Ayese oda Awurade ase. Ose eyese oda Awurade ase. Na oto dwom ema ne din. Na oto dwom ma ne din. Osorosoro ni. Osorosoro ni. Se woka wadoya anopa. Se woka na doya anopa. Ene onukredi anajo. Ene onukredi anajo. Sankuhan edu. Sankuhan edu. Ene benta so. Ene benta so. Sankuhan adwempa dwom. Sankuhan adwempa adwom. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, so there, Radiasio. Yes. Yes, so to Juma Jesus. It's time to thank God. Jesus. It's time to praise God. Yes. Don't let anyone to thank God for you. Brasso say it there, Radiase. Oh, Manotiase. How now, Nemunya. Ain't any first Thessalonica for no. A bear, or say, I've been in Radiasi. And none of Pebra will be oh, yes. I will be free. My God. Obi demo. And so a ratty outshows. Quadana. What money in name of Radias. Yes, my Yamento on the other pay. My Yamento on the
Jesus Christ. Say anopay uda radias. Eyana fata say danasi. David says send your mahon here for say also say. And the near man solitia men also. Near man solitia no also. And no pain on your mechanic here for no. Also, and I did some for no dorsal. Sumo fidie, and sumo fidie. And go binko nanka senaka wet. And so a radin coupon on your only papa. There be done. And I wait dear true. Anyway, dear true. Also, only my dream quite or dream found. Or say, and you will show dear. Or say, Obama will be your papa. Any das. Oh, yes, Lord. Sabre, what to come on, answer what do you remember? Oh, umpa, oh, pass one answer to her. And I would say you free. And I would say you free. So be one no come to be MCR most won't never yes, Lord. MCR most won't come to be oh, yes, Lord. No one shall link and also my
Jesus Christ. Nyankopon shropi. Eye onyame dadana. Oh yes, Lord. Yana no pay sumpa first service ye dana se. Jesus. Meka Abraham, Isaac ni Jacob Nyankopon. Oh yes, Lord. Ana sumpa first service ye dana se anope. Ebraso say ye tie onyankopon asem. Ebraso say ye tie efutu sem enanope ne ye kira so ede bompai. Ye de to dem nyina so share rade nyankopon sa. Sumpa first service. Yes, oh how no jani nyina mo rade. Na erade beye. Sumpa first service. Yes, oh how wa man ye no jani nyina mo rade. Na erade beye. Se rade ayo bi di amana. O so de no erade obeye. Amen. Nyame dada na obeye o. Amen. Nyame dada Adum nyame dada na. My God. Sumpa first service nyankopon dada na. David mu nyankopon na. Ono ena obeye. Yes, Lord. And now what you nyina yese erade onkaye. Die mu no catch erade se onkayo. My God. O catch erade se onkai wo yade no. Onkai wo adwumasem no. Onkai wo mano. Yes, Lord. O mana waresem. Oh, O mana adwumasem. Onkayo. Obodefo ne hyehyeye. Abusua pam no. Abusua kontotwe no. No me no. Onkayo. Yes, Lord. Obi man so. O credit hours no. Erade onkayo. Amen. And now no pay yourself rather Kyle. Yes. A random mobile who in a toy no. They've been so. Amen. A radiated car kind of puppy. Yes, Lord. Well, honey puppy, mobile. Yes, Lord. Na a draw so radi or Kyle. Yami obe Kyle. Amen. Obe Kyle different. Amen. Obe Kyle fiba. Amen. Nyankopo amani hunu bere muno. Oh, Jesus. And not say, oh, you Amen. Yemye ye twerɛ sɛm no enko Genesis chapter 19 verse 29 yɛntie Nyankopɔn asɛm Mose nwoma edikai Enti bra onyankopɔn ɛsɛe kanko no. Bra onyankopɔn sɛe kanko no. Nkuro no ɔkae Abraham. Abraham. Na ɔgye Lot firi butu a obebutu nkuro a Lot timu no. Na ɔgye Lot ne yere ne ma efiri kuro a onyankopɔn ba bebutuo no. Amen. And ɔsɛyɛ pii na ɛkɔ so wɔ wiase. Oh Jesus. And yadeɛ bebree na ɛkɔ so wɔ wiase. Awaresɛe bebree na ɛkɔ so wɔ wiase. Oh yes, Lord. And nipa bɔnefo na asɔre wɔ wiase. Ma owura mfi sɛ ɛmena Sodom ne Gomorrah ɛne nkuro a aka no. Ɛyɛ emumuyɔdeɛ tie Nyankopɔn. Ɛyɛ busudeɛ tie Nyankopɔn. A onyankopɔn abufuhye ɔba ɔman no so. Na ɔtɔ ogya sɔfi efiri soro. Egu asase no so ɛsɛ emu nipa. Ɛhye kuro no. Ne kanko ahodoɔ no. My God. Nyame kaya pama ɔne Abraham wɔ. Yes, Lord. Na ɔgye Lot. Oh Jesus. Ɛne ne busua free mo. Wonderful. And ne apama ne Yesu Kristo moja ebehwegu Calvary a ode to wabodin no enya Nyankopon okai. Amen. And how ben na ekoso amane ben na ekoso yamu bebre how bebre koso abusua no. Jesus. Amane bebre koso abusua no. Oh yes. Abusua bi a wako free mo.
se yare bo nipa yare no nko Dabio. osofo nipa na ware se ya ware ne nye biom nipa adwuma se ya adwuma ne nye bio ebusua bembe mu na wakofre emonkura emom na anteni na esei ensawie dwama mo my God ene edubone nom ene ekoso adwuma seye ene ekoso Jesus oso how na nyankopon na koso ewo Sodom ni nkuro aka ne nkanku anyankopon etoja eba bese ni nyinamu nyame kai Abraham se nyame betima kai wo so amen se nyame kai Abraham oba no obe kai no bi amen nyame so betima kai wakwentu sem no nkrata sem no nyame betima kai Jesus ehina o hweyen na hina utie yen firi nyame betimi akai wo amen se oyefu sem no oyefru no nyame betimi akai amen o promotion no nyame betimi akai amen o company no nyame betimi akai amen o wholesale no nyame betimi akai amen wa djuma yefo no nyame betimi akai amen ene obi se me da mentemenna dabio adwendwe ma dwena mi hu de menyame onyame betimi akai amen obetimi ayi adwendwe na fro amen ene kabia emenobi ekabi menobi my God ekabi menobi my God obi awadu ego obi adwuma esei Jesus enugwase bi bobi so enugwase bi to be my God and that court to amane bi ahimfiansem Jesus to be and nanu pay Awurade betimi akai wo amen o se Awurade Nyankopon kai Abraham na Abraham ti oje Lot yes Lord and na wunti onyame be kai wo ma no amen me se ene nyame kai asafo no amen nyame kai asafo ma no amen and nanu pay yes Lord dia ina ayo se Nyankopon ti menye Jesus dia na ama waboto my God dia na ama wasu nyame beti ma kai oba amen na no want the okai Jesus o se me no hene akoma da me se Jesus me dane se nyame Nyankopon me dane se esutene no se odane se esutene se na isutene fra an tifi na tre kwa na sa na Nyankopon so odane ana me ba sa me ka kire obi my God me ka kire odede bia bibia brabo na ko duru no eye ho se enye yebo nyame betimi akai amen obi se afi nyina ohuso osom miensa na ya wura mu nyame beye o amen ene da ye oku eda ho ma menchi akwaku ne akuafo nyina amen me mamu nyina ache na me mamu ha yes Lord me mamu ajo my God nyame betimi akai mo amen ene se nyame kai Abraham dia Abraham mane to Lot na owuo krakra eba na oseye eba se nyame teme jena onso ka Awurade se men soso me yaw soso me yaw soso me akuya soso me kwaku soso Jesus me afia soso Jesus me kofi soso Jesus me amba soso Jesus me kwame soso men soso me akwesi soso men soso me akosia soso men soso Awurade kai Awurade kai die no pesa Awurade kai na no pe bie wa no ka che Awurade be bia wutie ye hwe bia se Awurade kai me yes Lord me ma me ogo dai wo ha oni nyina mo ma Awurade na Awurade be ye wa no na bompai wo yes Awurade ya bompai ya wo yes le banya na ba ya ba papa le so
Name of Jesus Christ. Amen. I was some perfect services. Yes, Lord. A bra, ye bompire. Ese rade homo bruhuade. Jesus. A bra, ye say yemre se rade homo bruhuade. Na nyame firi soro mo soro na auditie ye. Ena no pay me pese obi wano biom. Ose mra wapa ba. Oh Jesus. Mra ni daswa san. That's son. Ehɔ na nyame kyerɛ sɛ oyonya. Nyame ene obe kyerɛ sɛ oyonyame o. Amen. Na bebe bi aduro na ɔsɔfo na kuro dua ni nyina ebutu. Ene obi apɔmode ebutu. Obi awarie jatem. Obi ma obi adwuma obi sikasɛm. My God. Obi akwantu sɛm. Obi tre ne yabra. Ene obi efro dom na sɛ. My God. Ebrei na sɛ ofra. Yes, Lord. Ebrei na sɛ otie mu. Jesus. Ebra na Herod man nsaso. My God. Sabra na Awurade Nyankopɔn kaya somafo. Jesus. Ebra na Pharaoh akoma aprim. Sabra na Nyame kai na pam. Yes, Lord. Oji ene janom efri wo haw no amani. Jesus. Se bia wa no ka che Awurade se me haw ni. Yes, me Lord. man haw ni. My God. Awurade kai. Oh. Awurade kai. Oh. Awurade kai. Awurade kai. Bia wa no bia wa no.
Jesus Christ. Kase, remember me, O Lord. Remember me, O Lord. Kai me Erade. Kai me Erade. Mo Facebook ni nyina so mon type say remember me, O Lord. yes, Hallelujah. Amen. Ebra so say ye to dem ni nyina hye Erade nsa. Yes. Asafo Philip ebra so say ye to dem ni nyina hye Erade nya. Yes, Lord. Ebra so wa wo hwe me a wotie me ofio. My God. Eda ye bodin say da no. Ohaw ne amane dos. God so denum. Enti mpanyimfo no kotu saa asɛm no efiri twerɛsɛm no. Yes, Lord. Ɔse da ye bodin say da bia no. Sɛ yɛnte asɛm bɔne a Yechiri. ɛna mpanyimfo koro yɛ sɛ asɛm kɛseɛ ba franka nsi so. Ensi so. Anso asɛm no ba na esi asɛm no gyinaeɛ. Gyinaeɛ. Sɛ duru fie hɔ a Onyina. Adwuma no mu a Onyina. Ɔma no so a Onyina. Ukuro no so a Onyina. Onyina. Yes, Lord. Ɛnɛ ebi tu kwan. My God. Ebi kɔ appointment. Yes, Lord. Ebi kɔ wɔ nnwuma so. Yes, Lord. Yɛbɛtu da mu no nyinaa ahyɛ Awurade sa sɛ ɛnɛ nyame ma wadi fire nye nhyira. Yes, Lord. Ofi ba nye nhyira. Amen. Ɔma na ɛkɔ school. Psalm 16 verse 1. Psalm 16 verse 1. Onyankopɔn. Onyankopɔn. Fa me sie. Fa me sie. Na wo na me dwane bɛtoa. Ɛna wona me dwane bɛtoa wo. Amen. Ɛnɛ nyame fa wo ma no nsie. Amen. Ukuru nsie. Amen. Adwuma nsie. Amen. Aboafo nsie. Amen. Sɛ na ɛbɛyɛ wɔ ho ma asɛm. Yes, Lord. Na ɛnɛ wadi fire no so enye nhyira. Sɛ Awurade sɛ yɛdi fire bɛyɛ nhyira. Ɛna yɛfi ba so bɛyɛ nhyira. Sɛ ane yɛnsa na adwuma no ɛna Awurade bɛma na ayɛ yie. Yes, Lord. Bie wa no bɔ mpaeɛ, commit the whole day into the hand of God. It's time to commit the day into the hand of God. Yes, Lord. Ɛbra so sɛ wotu dɛm no nyinaa ɛde hyɛ Awurade nsa. Don't let anyone to commit the day for you. Yes, Lord. Commit it for yourself. In the name of Jesus.
Jesus Christ. Kasawrade. Awurade. Enede. Me Frenchira. Me Frenchira. Me Frenchira. Me Frenchira. Frabambo. Me Frabambo. Me Frabambo. Me Frabambo. Me Fresika. Me Fresika. Me Frapomode. Me Frapomode. Me Friend Me Friend Munyam. Emma me ho. Emma me ho. Emma me ba. Emma me ma. Enede. Me different. Me different. Enye nshira. Enye nshira. Me fiba so. Enye nshira. Enye nshira. Anopai. Awurade kae me. Awurade kae me. Enede. Awurade kae me. Awurade kae me. Facebook Nyankopɔn hyira mo. Amen. Na kuya Facebook nyame nhyira wo. Abena Safo nyame nhyira wo. Yvonne Asare mo nyame nhyira mo. Jimai ma wusu mo afiri mu Nyankopɔn onhyira mo. Amen. Mo kɔso na mo hyɛ link no. Ɛma amanfo nso so enye den enhwe bi na wontie bi. Nyankopɔn hyira wo. Amen. Bra so say ye bompa ye. Osofo de bia ne de obone for the sheshe. Ene ye bompa ye say ene dey any evil agenda. Obone for ni gire to bia wodenum. Any evil dream ni da ye bone awaso. I didn't so born never break it out. Bible say ye gitumu a ebeye adwuma na ya mpreso a enye adwuma. Also Isaiah chapter 54 verse 17. Or say akudi bi obebo atia no. Or say katrema bia so so. Kasa urade Yesu. Urade Yesu. Ene day. One for ne hihye ye bia. One for ne hihye ye bia. Da boni bia. Da boni bia. Me break it out. Me break it out. Any evil agenda. Any evil agenda. I break it out. I break it out. Open your mouth and break it out. Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Mo Facebook no so nyina mo type I break out. Eye Patience Sampare UK or say we break out. We break out. Eye Dina Sare or say I break out. I break out. I break out. Abra Safwa or say I break out. Any bad dreams in Jesus' name. But baby all share ya utie. One more Facebook, YouTube nyina mo type o type us na ye joma.
wa wo hwe ye wo tie wo ne ye bompai ade bia obu ho a wan kasa de osofo bonefo no ontimi nya wo hwe anso so aboafo bi wadwuma ye ni bi obabi My God. unia bi Yes, na Lord. to bema no afa ho Father, so. ene bema bi obonefo ne to My God. ense mo adane Amen. tie mo say back to sender. Back to sender. Hallelujah. Amen. Me no bompae. Erade nipa biara ena no pay. Jesus. Anaju fei Jesus. ahomachi Jesus. ewie Jesus. ono ye bompae. Oh, Jesus. E was sumpa first service. Yes, Lord. Erade me gina wasem so wasem 107 verse 20. Yes. Also suma wasem ekoje wo ma ena no pa baby bi owo biara wo yare a wo tie ye ayaresa nto so Amen. fra yaresa ma o Amen. fra yaresa ma o Amen. ayaresa nto so Amen. me peja dwadifo ba urade nim Amen. mo a mo ton niama My God. mo stores ahodo Jesus. mo a mo dwa ahodo mu Jesus. dwa kese ne dwa nketua Yes, Lord. na me fra tofo ma mo Amen. me fra tofo ma mo Amen. tofo wura mo adwuma no mu Amen. atofo wura mo adwuma no mu Amen. mo a mo biebie nnwuma Yes, Lord. ene awurade kai mo adwuma no Amen. nipa wura adwuma no mu Amen. ene nipa ntum adwuma no Amen. nipa meya adwuma wo mo adwuma mu Amen. ene wo a wo hwɛ me a wo tie me Yes, Lord. fresh kama Amen. fresh ebre mu aboafo ma Amen. destiny helpers Amen. destiny connectors Amen. frɛ omo ma o Amen. wo obi man so My God. obi kuro so Yes, Lord. nipa ni madome Amen. nyankopɔ ni madome Amen. credit hours no Jesus. ware sem no Yes, Lord. sika sem no Yes, Lord. bills ahodo no My God. awurade nkae ho Amen. krata sem nyame nkae ho Amen. nyame ma wakoma so ade mmere mu Amen. wawo nsɛm no Yes, Lord. ware sem no Yes, Lord. awurade nkae ho Amen. ɛna no pɛ me bɔmpae ma driver fo nyinaa Yes, Lord. bɔmpae ma akwantuofo nyinaa Oh, Yes, Jesus. Lord. mede mo ka ne nyinaa hyɛ kristo mogyam Amen. mede mo ka ne nyinaa dɔ so kɔ wɔ yesu mogyam Amen. ɛdɛ ɛnsi mo yie Amen. mo a motɔn nneɛma mo a mogyinagyina kwan ahodoɔ mo a moyɛ maso nyame ɔnkae mo Amen. mabiebie nnwuma me bɔmpae mo company ahodoɔ mo factories ahodoɔ wholesales akɛseɛ yɛde ne nyinaa hyɛ awurade nsa Amen. awurade abasa nyɛ kɛse ɛna no pɛ deɛ n'ani da so asan wo amen no wɔ fam deɛ n'ani da so asan Amen. awurade ma wɔ anidaa soɔ Amen. deɛ ɛna anidaa so asan Amen. awurade ɔbɔ kwan to baabi bi akwan nie Jesus. ɛnɛ awurade mmɔ kwan ma wo Amen. sɛ awurade kae abraham de a Oh, Jesus. ɛnɛ awurade ɛnkae wo Amen. ɔhaw na ɛkɔ so wɔ sodom ne ne potem hɔ no Jesus. sɛ awurade kae abraham a ne gye lot de a ɛnɛ awurade nkae wo Amen. awurade nye wo ma no Amen. awurade nye wo adwuma no Amen. awurade nye wo awadeɛ no Amen. awurade nye wo mfiri bɔne no mu Amen. bɔne nhyɛ soɔ no nyame nye wo mfiri mu Amen. wɔ yesu de mu ɛna mabɔ mpae ka amen mmiɛnsa Amen. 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 hallelujah Amen. nyame nhyira wo pii Yes. ɛyɛ sompa first service adanseɛ wɔ dwumadie no so nyame yɛ adwuma ɛna anɔpa yi deɛ mebie tɛtɛfo no mebie tom na anɔpa yi sɛ adeɛ bi a ɔpɛ sɛ wogya mu ma awurade no wofrɛ tiawa na me ne wabɔ mpaeɛ me ne masɔfoɔ ɛne team no ɛne wabɔ mpaeɛ sabre mcr azuka bɛma ne napamfo mɔmfa studio lines no ɛnto ɛyɛ TV n'anim na mo amohwɛ TV na mo amotie radio no normal ne nie ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 ɛna 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers ne mmienu wopɛ sɛ wofrɛ na wofrɛ pɛ wo TV no wo radio no wobɛdum no wobɛlowa no ɛntie wo ho ɛna ɛyɛ akasa go phone no mu na sɛ woma yɛ feedback ɛba saa yɛnte wo ka yɛyi wafiri so ɛyɛ ɛha yɛn anso so yɛnyi wafiri so a ɛnyɛ yi yɛnte wo ka enti wonya kwan wura mu a mɛsrɛ sɛ de nhyehyɛe no so ma yɛ saa bere yi o so wobɛtumi afrɛ praise god
Hallelujah. Odini baby bi okasa free na die na ogya mu ma Awurade anopɛ. Dan ho yi. Eastern region mo mama metio. Dan Me no bompai Awurade me suma wasem ko Eastern region ko foredua wa fona na adwuma sem ne kura adwuma ono na adwuma na koma so ade Awurade yema no Awurade kai no say no kai Abraham no. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Papa, hallelujah. Obama oneso kakra o odini baby okasa free na dia na ogya mu ma Awurade. Nyame mame ene mabushia nyina hye Awurade. O mame dia. Mame yare. Me no bompire. Awurade baby a wafra ne mame wo biara. Awurade kai no e wa yade sam. Awurade gye no efre ni pa bonefo nsem. Wo Yesu demo. Amen. Amen. What are you saying? Nyabotre na okasa free papa. Awurade wakoa kai no onene mba ne busua na adwuma sem na sika sem rade kai no wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odo for be na okasa free. But the friend mama ya me kata free ni gadi ni gadi matama ya batami dia mu nyina Awurade mmemma. Awurade musuma wasem konyine hini. Yes. Awurade wafra se na adwuma sem aye basa ne ma ne na busua. Awurade kai wafra. Amen. Na wotwe ne bosumi na na dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Me udini baby okasa free na dia na ogya mu married. Your friend is here, Macatra to issue. Awurade kai me ma wade ma me na sefu mi. Me no bompai. Awurade una ohihya aware Genesis chapter 2. Yes. Awurade wa fra ne madnesses fo no. Awurade bia aware kwan ma wo. Ade bia eye osi akwan. Ewo wa aware no Awurade yemfro. Oh Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na Awurade onka ogya mu ama Awurade. It's a friend madame examine how many and woman for you. And more examine how many communication as many and Awurade wafuna se ne mampa adwuma sua suku nsem nyina wompe ade bia eya ya pam konu atonkura no Awurade yifiri won so Awurade kai ne mai kai ne kura adwuma wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Odofo be ni o yente wonka wahuri wantima nyina so. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free da dia na ogya mu ama Awurade anopɛ. The meje mama Awurade sofo. Nenua ba ko di machi. Ehu no. Ese mfi be na ne mentenanka. Me bra ba ko sofo abrochira ba. Obekọ ni pipes ayi akọmọ tinesro bompai mama. Onua no ye friend said the on ten nka no. E friend kwabna furi. Awurade me bompai baby akobra fodi wo bia. Yes, Lord. Ma busuan ten nka. Amen. Ade bia ya akwansi de bia Awurade nyi mfiri ho. Amen. Onua afiri akwanto mu me pagya busuan nya sa Awurade nkai mo no mama dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Oh papa odini baby okasa free na dia na ogya mu ama Awurade. What for me ka sense atoma kwetuma e binya ako. The Najuma and Latina says Awurade wafra atwoma techiman. Me bompa ese Awurade kai no. Ne one ne mba omo adwuma set. Awurade kai won omo sikasem. Awurade kai won wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa free na dia na opese ogya mu ma Awurade. Pastor Efrem ma abna me kasa free tamale. Me slaya resama me kunu me nua be ma so be medicals o migration mo me say Awurade so kind.
Erade me bom paye wafra abra tamani. Ni kunu erade ayare santono so. Amen. Eye ne ba oko immigration medicals. Erade ma onye ni peni ma dom. Enya kupeni ma dom. Me fra dance mamo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase fro na dia na oje mo ma erade o. Papa, none of them. But this idea said, my radio said, you couldn't grant us. O my ben so. Oh, Italy. Erade ye suma wasem ko Italy. Yes, Lord. Erade ma ni krunya immigration. Jesus. Onye ni peni ma dom. Amen. Ni nyankopon ni ma dom. Inkrata sebro ne sanka ewo iwo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Dini baby okasa free o baba. That's your friend, my friend, because I feel Dia na oje mo ma erade. but you make because of the neighbors and you know, the diamond and I'm marrying. One na tuna bese mfie dudu osenye. I saw there to Bese 10 years. 10 years. Erade apambia sorry etia wafra ware. A ni kru boni timpo so beye no ho ade a na na dwuma sei. Me bom paise sa pam no. Erade ma monte. Amen. Erade ma okura dwuma ye na onya ho ade. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje mu ma erade anopai. Papa, if I feel up in heaven, but the Majuma women not at him. Me no bompai. Hallelujah. Erade wo say nsanya dwuma mansa ni ni di. Wa fra dwuma sem ni ma dwuma sem erade kai wona ma o madansi. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odini Praise God. hallelujah menti ho kasa. Me patro na no pray me ja me be come grace or come medical me ja ni na ma Ewurade. Me no Na me bom. ba pani so nyam. Me ja ni se na wo m so ma Ewurade. Me no bompai. Erade wa fra kai ne ma mienu yi. De onyam ma no ho fa no ho fa no ba. De all migration so akoye medicals. Erade kai no mo madansi. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje mu ma Ewurade anopai. Because the female journey, the German Mabrabo, or school call, and my point being in us, and already. Erade ye suma wasem ko wa franche ne ma adwuma sem ko omo hyebre Erade kai wona ma omo adanse. Amen. Praise God. The ba or Yadema Kuma. We do remember this and what is Sunday. Baby bia Aaron will be a nyame mfa na yare satu menen kano. Akoma yade no tunyira wo Yesu de. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa free. Your friend me Jemima. Me jam Basta Fanny share how you know Emmanuel or sure medical migration, but what depending. Miss Rena, Miss more than never knew Fluman. Erade o ye senchre ni nyanko. Oh Jesus. Ma meji mama Erade kai oba. Amen. Oma kwamie, oma madanse. Amen. In fact the last color. Praise God. Odini baby okasa free na dia na oje mo ma Erade. Da me chesafu ayi eswichai. Mo Na me pacho me ba o fa mo ayi o so le dem ho na me kremoni. mo Me ba be ma me pacho me kratas. This was na banyama ne. Tuwada nyame beye me no bompae nyina ye so nyame ba ko pe me no bompae be bibi oba no wo biara ne nkrata sem abayama ne nyame a otre ne nsa ba bibibia ma eyeye no Ewurade nyemamo wo Yesu dem na ma bompae. Amen. Amen. Nyame nhyira mu pi yentimi mfa ko bia ye de mra na ye adwuma ya besre se mo amofre nyina enche ye sane out amomfre ye benyambre ene mo abompae sabre ade bi opese oboso mpae pagya na menhyira so mompae de wa pagya ne phone
de wapeja ni nsuo ade bia wapeja ne documents me bompa ehye nyame asemu tumi se emo nguremu enyame ma wadanse ade bia eya kwansidie bia awurade nyemfiri ho yo yare nyame nsan yare de opese ye email ni ye text no message bi oti obinka no awurade mana danse me fra danse mamo wo yesu demo James to say amen. Amen. Ye the mre na ye adwuma ewo sompa first services so enche ye konkra akofa no nsia kase bona abrew. Dwuma die efri edadwo ada ekosi ni fiada ene ede brew. Enti bobi amane no bisum bobi amane na dance nyame ya nwa wadwuma ne nsenkyerene. Nyame ya dom so a ni nua ba akoso ye frɛ ne sida awa. Eno so ye anwumre no nkron ekosi eye nondu eye anajo internet numere ye behia ene den baby bi obeku bia de oye bia enso oye wo yesu gum. Have a good day. Bye bye. One te ayaresase